Mame mwa cover ne mfamra Adom TV Badwam health tips so na watchi ye ba bedi nkomo afa home accident ho efie nkwanhia na nya de esi wo ekwan so nko efie nso utimi nya nkwanhia ewo ho sa yakora se ye pani na watchi mu nkomo a ye ba bedi no na obebisa se ne home accident de accident be no menya wo mfie kan ye ho na watchi obeti ase ye fasedama endpoint homeopathic clinic na daroma enenso ya se nya ho kwan abewram wo kolebu eye piku pediatric intensive care unit ye ne Dr. Nanama Anane Benfo we specialist pediatrician wono ewo piku ene bedi nkomo na wochi na ogemu akwaba ye nua da se aminya topic kina me say na home accident de ne say home accident be na wochi ehun nkomo ne ba bedi nti summarize ma ye ka say home accident eno ye de nti sana ukan ye no home accident akwanhia esi ofie okay na sana accident mi si wo lorry kwan ho saa na so etimi esan esi ofie na eye kwanhia esi wo mra uye bibi ofie a ebetimi di ohaw abre oni akro na ade no eto no nti ye wo mu ahodro bebre ye bitumi eka nkwala ebitimi campaigning for but this week the any ebeka na eka nkwala teacher because omo na ya omo tai enya sa say aba head ene zankra me patchai okay nti ene na wotwe mu nkoma ye die no okay bobo sa eniema ni bi ebia so kire na o kire nyame ya Adom afi ya start afi ho nti ye ka home accident a efa ho se abofra ati ahwe ana wapem bibi ana bibi abono efa ne se bia wanom poison ana chemical efa ne se bia abofra no edi agro a waso electrical wire ana bibi a etimi a shocking se ne ye ka no ana se impo eja ahye no ana nso ohie kra ehwegu ne ho no nyina bi na etimi di home accident eba yes I hwe so ananse ebinum fie swimming pools wo ho watini esi abofra to swimming pool mu ama wa drown we nyina timi di home accident no eba wow ene ma ye common na ewo ye ho maybe I am fan say ye bibi but one pay attention a it's a home accident na ye calculate etimi kum ena dodo na enye se se betimi ekum ba abofra ne betimi epra ena wo hwe so amofra no omususa amofra ye very curious on person mu hu nyema ekoso bibi da ho a menkofa eno kra wate kra atra kwa akofa ndi sa nyema we na ya ema nkola ne ye at higher risk so mo betimi enya home accident omususa omu ye curious ena wo hwe so a omu skin no ye very very light ndi bibi kakra ka omu a na omwepra me pacho eni ye na sene fonsi ha na wotwi mu beboye na ya hwesa na ema ni nyina na me show Dr. Nana Ama Anane Benfo and I attend in Kano or Piku Kolebu Teaching Hospital nti wabobɔ ne ema ni nyina so ochena nkwa hode wo ho a kan ye ho ne nto so fasedama endpoint homeopathic clinic na daroma eni enya kwan aba ye disa nkomo emidi afia amankwa tamaklo